Ye, say dear, a more din, papa. Ay, I only say I feel so little. It's not all. And we are not so shy, say, Bono. A man, just as say, me who dear me, hey, adieu, and Penny is what if I go out to what oh, say dear, say dear. Eh? Now, baby, baby, say, chess, man, Junior, is it possible? As I will cry a flash and cocoa, as you want a friend, Pia. And now, if you was I about to give you, hey, maybe send me trim. I can no say trim. That's it, I don't want the unfunny. That's a program you to go. Hopefully, we had any answer being able to see people who want to mean Samuel. Some person at all. She say, Eka do not that. And then my mother said, if you remember training in the ego. So I told you, I'm a boy in the picture. Do each other than I guess he can't be the way you would. No, I'm assuming no. My friend, by a friend, who friend be a papa, papa. Hey, no, that war. Who's a sick cocoa and the TV? I want to demand the cocoa. A queer more drum one and I'm out for Clomosi Savy. No, would him say no? My boss simple be activity. I mean, I make a chill. I won't want to meet you too much. And he say, there's a simple show born in Trima or Chacovincia. And your band there, I see a penny. And you aim your quarry. I have really a feeding and queen. I don't come my scout. Now, my fat being bitches. When I miss too much, Jesus, could jam me one home. Now, I'm in copy Pidu. Pidu, tell the card I want for you. And more, and I say, or no, make catches them the year for on for mammy. And in the Mecca say, oh, mammy, how people. What do you remember? My nice carama, now treat what the mammy. No, the mammy and them a dibby. Dibia was out. You made dibby, now. With the beer more banners, and the beer of the bees I am a fool. Now I didn't know how way. Hey, and it's a horny argument. Which I'm ready, why you me a precope. I don't know, Major them in your baby day. And that is a daddy ametria. Copy time, I mean, I've been here for you, Chrono Kutosica. Going to make us one, and this guardian. That's how I don't know what you're not more. No, so much to my bow. And the end, I said, Bunkum, any fire than the job. Until I know why I didn't. Scandinavia, I can imagine. Mintria. Nitriana Mintria. It is a cigar who did it. I know, say, and so, and you may refer in the marriage and Grandma is a former. Okay, no, I could jump my but we blooded me. Ah, you, Matty. We are say, now we are the anti-say, I feed the Nukreni. Coco in I am getting. Eh? Ay, Bema. Ay, Quarry. Bema, Bedide. I remember. You. We are Sally. No, fully. Oh, about her. Bringing a tears also or some Kurana, we're crying about 2 6 years. No other was That's any. Say your friend is saying, Nancy, Minima dear, Ebamaso. No one am when this is. Me, I said, and says only. Go for the crab, and one so can the man who say, was what you are. As a man said, was sleepy, I know. Hey, and I mean, who says, I wouldn't mean to about never be doing. I really mean, was say, or about, or resident crowd free to come back. No, what is a farmer? No, name about. I feel this is called the bear. You no coffee. No, but Jim Pipipidu, Tarzan Ghana war. I our declare for baby, no, the Bishop or Ban, no, the Diaka and F. When you are no better, when you are to me anyway, Dimian. I saw a walk to Miss Lawyer Bar, Menabao, Tiabamo in an hour. Was this Mimi is can see can't say the walk and let us and yet when you're not be so better. Until I mean a million. Metia on us one. New party a sabi. Obita our sa. Or Chanapa, or Savasa, no Chanapa, or Bofom. Hey! It does a go for me. Oh, for Libema. Yea, many a minute and Bema Bedit, the Yamisha, what Yamisha house. No, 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 what I also can see. Not just any one can be 10 million. 10 million. So, yeah,
aya o hu se odi ka agi 10 ni sa so o hu se wonya ya no sa beje 5 aka ho na 50 wadi dia na be ye wadi nyame won ko ba wo no wadi ba wadi bese nyame na ya dom ani so obi so bo ho bo sia sa na onya sika ntua pe no bo mpa ye se wu se de be sika be share obo mpa ye na so na wo anu do na mu no so wo fori wa na mo do ni ye wo hwe wani ya sere kwa na de na ko fo no ba fo sa hwe ya se wo ya nka wa ana da bi na bone be na me dia na ntise wo mo adwo bone sa na ni ko ye ya me pam ni firi ni nche waju sika na wa ne ma eti wo se wo no wo wo se sa no ho so wo disafo e mankura na basesi aye ba wo enye mu ni ma me nye ntem na me nko nye sa ahwe a ani mo why enti ne baba ho why enti mama dwen oba wọ́n sọ mẹ́ni ni yẹ kama. wọ́n jí mi màá ká sẹ́ni asa sẹ́ni sá mọ́ àdúrà sí. mẹ́ni ni yẹ kama nti adiibo hɔ a. ẹni ẹsẹ wàá hwẹ diẹ máa ká kyerẹ wí so a so àwọn adúlé náà nyẹ adwuma a nípa di ane pẹ. mẹ́hu diẹ mẹ́yẹ. wáyé. dasi ebu. eyi nipa nye o. yà bá yẹn dẹ. maka ho asɛm a wɔsɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ gote awosɛdeɛ sɛ gyina mpɛsɛ ne sika megye a medi ne kwa no ɛdaa wɔ aso sɛ megye a mentua no ana sika wɔ aso sɛ daa no bɛte ana ɛwode ɔyɛ din ai kwawere bɛma bɛdi dɛ yɛnya nkoro deɛ ma me ho yɛ me sianhyia wa menya sɛ wɔka sɛ daa wɔ aso nana boy ahe na anya adwuma nipadua de brɛ no anti ne ahyia no deɛ da he o we deɛ yɛ mbɔ nkyataw me nua na sɛ ɔno bɛdi nkɔmmɔ bi ne ahyia wɔ ha deɛ sɛbi panyin si wotra yɛ ane so wi atadwe a ɛbi wotra ba ma so wi a wote ne dɛ wonam ka kwam na wi a wote ne dɛ ne yɛ ne ha na dɛ ne nyɛ dɛ ɛne ɛnkɔi sɛ me yankasa koraa no menua sika we deɛ ɔbaa me hɔ sɛ afii sika ɔde bɛyɛ ne nnɔba yɛ ho adwuma wonya ɔkone ne nkasa sɛ gyampane sɛ namba no so namba no na wonim sɛ wonim deɛ nti mpanyimfoɔ ayɛ saa deɛ sɛ monam mmienu nam kɔsum a na sɛ mobɛkɔ a moyɛ sɛ mokɔ akɔhwɛ fidie no na sɛ baako kɔ a na sɛ ayi bi a wɔbɛsɛ ne deɛ kɔ ɔwie a sɛ sɛ ɔnsɛ nsum mpo wobɛkɔ na ayi mframa nipa nyɛ ɛnkyɛ mpanifoɔ sɛ sɛ wosom fidie na sɛ soro takraboa hunu na sɛ asɛ ne tɔteboa so hunu na woanyɛ asum a woyɛ ahum ne takra hunu nipa nyɛ wate ase nti no ɔyɛɛ saa no ɛna mede to me nua anim sɛ medi dɛ ewia so yɔnko da no da ɛne da ogya me kwa ahwere hɔ na ɔma me ɔpepe du ɛne waka sabaka na medi bidie na mede bia yɛ mafuo no na mede bi nso ama ɔbaa no nti ɔpepe du na mesɛ ɔmɛgya me na memɛgye na ɛno yɛ na ɔtwe pɛ mema no nyɛ bɔ so me ɔbɛtua na ɔtwe pɛ mɛtua asɛm a twɛntwɛnkoma wo kan mekura mɛde ka te dada sɛ me no meba wosɔre yɛ no ana ɔbaa me hɔ ɛna metu n'anim sɛ wo sɛ wokora so wopɛ mo si yɛba kora mewura fie nka meka nti ɔno deɛ atom anim dada sɛ wo se woba bɛpɛ besɛ wo me ɔpidu pɛpɛpɛ sɛ deɛ ɔka na wode bi ayi wafuo na wode bi nso twe wɔ no ɛsi saka no adeɛ ma ɔbaa no nti na ne nyinaa mu no wo se wo nua no me na sɛ mede 10 million ma wo a ɛnyɛ adeɛ bɛtua wobɛyɛ ne nua asɛm na wafa adi saa na bɛrima ka kyerɛ no bɛdi dɛ na dɛ ɔn sɛ wosɔre kɔɔyɛ na aka me nkɔa no so mene radio ɛna metiri so nyɛ hɔ sei na mede nsɛm asi ɛyɛ na ɔba ɛna mene ne didi nkɔmmɔ ana kora na menim sɛ wafa ne sɛdeɛ wafa ne ɛyɛ nyina o na obi a mene wɔbɔ pɔ ne gye wɔtumi kɔkye toa ma akyerɛ sɛ mesɛ mentua sika no na woakye toa dɛ na wate woka asɛm woka asɛm bi ɛyɛ mede paa wo sɛ woti no nyɛ hɔ sei na ade nsɛm asi ahwɛ kora bɛnya pressure saa manya pressure so menya yɛde abai vitamin D ahu enti woyɛ adeɛ sɛ wamfa hye wotim na woka kyerɛ me enti mpɛ sɛ mebusa no asɛm bi ayɛ mmiɛnsa ne wɔadi obi a ɔde ansa ne bɛba biara no bɛfoa so sɛsei no sɛ yɛ mbee kwa ahwiri ɛna nka meba na wɔbɛpɛ besia ɛna wɔanya information sɛ megye a mentua a ɛka meba ɔde sika no bɛma me anaasɛ nkɔmfa ma me deɛ ɔbɛyia no biara ɔse fa ne sɛ wo ne kwa ahwiri
ono ne ko fu me me ni bedi da ya me ye ya ene aba ho ba je bosi ene awaka si wontua ene wate se no dia hu adwenbone ne nipa ne akenti wote a enya ade a wo ba chama sika se o sebe me nya fa so so enya ade a wo ba chama sika se sebe yo ma me mi mi sa enti se me ne bedi de o ba ka kire we dipa ho apa na bone woli tiri ene se si ade kurani nti ayonkofo mi ansa ne na sika timiti ni pantem oba timiti ni pantem me hu ne se mfom so wi odo kata mfom so so pia enyina boni mu mfa boni entwe obi ka because woni ndi akina oso beto so hu sabi ma obaji sika na ukokodi ye no amfa ama no a nke tamba tete wo ala bata na ebusu manso e ka be ko bu nsam djum ka ko bu nsam djum enti sabi o me ka wo kire ni se ene ono atie wasa no na wonya adwen sa kire bi no de be ma wa se ne o de ama ya se bi na tutu mu jana sa se o wiwe nyini on se nipa wo se sika fa ma me afiri wo sa sesi ke mi nyanga se me mfama na de tie ne se wa nka se na on se no no hu se me mfama no enti se no temi na me ka se bi ni ho a na aboa na me boa e ba sa no me de 1 million ka hom na 11 million e se mata asukufu ene ba enti se no me de komanda abi do gare na dua do gare na dua on fa 11 million nya gare na dua na on titi ma krum hankoto anya hwe nkura le pa o mabo anya yenko do anya bia nkura pa mabo yenko what's on this kind of anya ne se ye nyina mu nkwa ne se me kwa me na kire ya kwa ni ho akodi ye wi ani aba ye no abedi enipa se wo ho a hwe otamfo yi thank you na otamfo be nipa a wasere kire wo hwe ni ye die wo mu na kire wo hwe ni ye obi anya wa wo nya fia ofori ni nkwa afine ko benya masma men kan kire nipa men kan kire nipa I'm ni pa ni nkomo me ni pa kon se ni sisifu a wo obi obese no ni nkomo na ye say ye ya yonkofo mi ensa we fa ye say anya mo mfa mo kwa na mo ko mi afa ya bi yamba ya fa o mo anya me meto wure anya ya fa ba ya na ko da bi pecha ni banya anya me nso me fa ni banya ni ba be ti na su ni pa